Who you are, and there you will. Maybe no cry. No. Enemy say. No. I'm the best. The song of Offinso, Appiah, Nemeto, a Sikaja, Faberson with Otumfuo. In anyone said, Miss Raphael, you won't get a couple. Dear when Uncle Paul say, way, now dear we, a Yanedian. Arafo ya babu ye no modi ahia bimu ye mamu nyina atase emamo mo eni yo se da biara da mo se mo abdaje momre eni mahoodin musika eto data se wo de behwe nyansapo na wo de asua bibi ye de mase ye ni sopi bomodin na ya wo be subscribe de amame na wa share ehia pa kada abekwa akohwe ne nipa apem ni akire ene wo mahwe mpim dunia de enso sebe ekusabe ekronto wo ma share nipa mpim dunumare enso wo ma share ni enu be sa ha enu kra yesrebo honde ha ye kakra ti a momoden yenim se enye bo apayo ya ne ya refi asem ne ye moda na mo refi kra asem be she mon she wadwen kire nso hia papa on se bia na me kasa mi hu se nkrofo ka se toda na me de mensa benkumi e de kasa enye bo apayo mi ye bonkuma ti toda ebe bar me saa na wan hwe ntoma kra mi fra na se bonkum no so na me de ekoto egu enti munya ne saa emfa emmaye yesa be din komo adesuade pa enti menyi mfiri ha no me da so ate asesa ade amame abrewa Nyansapo so nie ye mo akwa abai Enyado na umpom te sei Nyansapo Otumfuo na dawroma na nanu ne mo mpayebo ye do twedi ampon ase ayofo ya abrewa ho ye die ene no niema ba ko mienu miensa bi ene ye beka bom na abrewa wo fie die sebe ye ma ensuo mfo de heme nsuo ntoma asefu amfo ha abrewa wo fie die wontimi nhwa abre ensuo beto na mrante ne ye ne aka ne anyi fie na asefua afo ebasa na ese ne mere wayo no ne mpanyi ye no atosini na abrewa poma asante nwoma de ontesa nti ye ba no ho na ya besua de kakra ye be kwa de Offinso a ne aba ne de aba ba bewi nti yenko ne ewi a obehu ne yesua abrewa afi de mekase abosomfo ayipuma kwam menteme wase ejebo we na ebubo afi de abetodwa nana opoku ena sei de prekope waba beye Offinso oba amenka ne saa mamenka se wabeye obika onyanye nwi oye Offinso hene a oba ayenya ne nte se dwamena kenten odi kan o fa na konwa no abeye mienu abeto so mienu ewo ho abrewa mamini kemi se wo yansa na maba sei na usi hu no se yo ewiase ayewo no Onyankopɔn won hyehyɛ ya wa yemu bia na ye nipa ni ye ni nti ase de Onyankopɔn se we na ade wi eye ne de an uchu mu tan ne betene ye pe Nyankopɔn akan wi we wura de so de kura de nka na ayi ode koye kura ya nso na de sere ode koye kura nka ya nso kura de ya bona gu kura kura meti ye ne du ba bia so wo no kura wo mpe biem sa na mate ye de ya de hu ya anye benifo ka ye so we nya hene ni ya se se brafo na nya pe no wompe we nya we hu so ye bibi ye ye agya nti wo tena ne be bia adwene no ho na se di Onyankopɔn ya hyehyɛ no so watamfo ntimi nse no e wo bible mu kura David emema atentena ground a yeso wo ne so re ba besa ya hu no we mu bia anye yi di wonu wati wira mu hwenwan wono so wo ma ya menko se mon ko fa sa wo se wo ba bi wo hodie no wati wira mu wo ma ya menko wo ba ya ni Nyankopɔn bofo sane ye se de mi hwehwe no ni enti bebre ba na konto kwaso de na no wahime ye nyina no mimpo de nka kebetimi a keduru ba bi a anka ye mfam hunu se na ade ni wira na mai ti na no wahime ye tintin die na wahime ye ni nyina ne Onyankopɔn bo ade ni nananom nsamamfo a ye sha asante ase ye fese ye hihia asante kama no kire se da bi
enipa no a wanye ne nsa no wana ne dia abro ka asem bi o ese nananom na asisi na so e de asoden to ne so sanse omo ba fie first no be de adwase keke sapon entimi nni bi no ena na so ye emra kokoyi nipa fofora na nka nya na amu akopoku yi o na so de asoden ni mpre no so wa ama se ohun se Mose koyi iza ama no ya na fellow no opim na koma the beya se fellow klobeti ase klose amate ase dote afi no ase opim na koma na che se edi nyankopon ne hwehwe me de sese me hwe niam ni mu a de abamadwini mu no se kefen so hema akora nke bitimi anke yensire bi ma no ye mfa ye wira mfa nkyere no won twena so kakra akwese ono papa tifie anase wasi oba bi no wasi uniska enti wompew etoda ya na efiri se omo so nenso no etoda ehye nipa no bi mu den se ne obekwa akoye adwuma na waba ba kire nipa no se fede wanya sika se wampo wo anka bi utimu anya den amwa ankopa adwuma wo kra anka ampa adwuma atetifie so de ana ate ho afi ohuru se ye di sika ne ware ba to be adwuma den okay se na napoku asomawie ama osade a kire Offinso manfo Offinso hima wa ma ase bi medwene ho se asodena Offinso hima ye eniamo ho sem a we ya na napoku ikure wo de wa mu de so ye nipa kora nenne won so na ade ni pita no fede eniwu fede pa so ba betena ho ama fi de na napoku ni so ya kire na woni hu tumi bi e ka se we ka asem so enuiti na amene ntimi ama meba metro aso ha na yen kohwe ko waka asem bi o se na ebeye naniwu eye ferie ade ne yen kohwe abra na amu akopoku oso afremu e wo Offinso na tena nkonwa ene ne manfo animu a na osaya kantamadi nse se odemese ene ebe so Offinso man no yen hwe na ye ba na we bi kura so hima akeka asem bi ye kwa we di we di akonya de ade na afi di obetna ho ne ye ka kire no ni woni ho anu yi bia isi aso e be ka hiwo afefe se na aso wo mpe no ni so ayere pa e me nko bi ma nko ho a pedi si afede ye kobro mate yen hwe na ye mra ne ye nto aso Nanan machi ame country ni akom kidom ni adonten benkum ni nifa kidom ne majas diga mrakata otosi mienu enne ananu Offinso fo atnase no wajimi atum se me metra me nana no makonwa so a me sira Offinso hini wo kwada ka wo kwada se so mpa nana no basu ya na me ga to aso na mo so mo di ato aso me bayi no kura ene me se na me di basu so enkabo mu enkwaso disi no me twa na yedie nimdie emumanim mafia abushia enkabomu atrakoya enkabomu Offinso menyina enkabomu ena de ebesom se manyesa metomenta wonyin nso se ohema na wosenkode aniwuo ekata so okata ferie so obo aniwuo dua na enka okono okotenase na etwa mfonyini bi mpo anya hwempo no ade kire santehin se o ebia me maame na ye mfomso ne ho ye mahi
nanso sɛde e wasi di animonyam akɔta achi de ebi kura akasante hene wo asotwe bi emu odi a ke bi o mema ngum ama sɛ wakora wokɔ ho bi ɔte wo woni sɛ nke bi nke betumi asesa ne kakra bi wokɔ ya koya nka besesa ne kakra ne dipa nyina ena ya ho nimbu ayefo okay abo akasa de wo yi ya bayi die ma ye boni mu dura tia wo pemso nenso esa be pekwa bi fa so na meye bibi abadwodwo wo pemso wo bo ese chi mi didi bimbi kura ekwa obi ake bi ama me ti mi mpanimfo mo dawroma insaya efinso hinu ya wo be ibi sai mekọ na makọtena ho na wotimfo nti sa wo de nkofo na amu akupuku no na wotimfo nti na mekọ fisade bia wotimfo de na no atoso de ne nsade agina ho no mimi ni kware se mebre na se ka akokra nka wo kasa yim wo be kasa ansa na nanu mo hia inda wotimfo ase so no ade abotoyemu eyi woni po betimi ahwe Offinso edi ama me amna behwe Offinso man nanka eniyeme ekokọọso no eye medin semeba sa na nso wotimfo nti e wo semeba fisade bi wotimfo de na no beto so no wode ne nsa be somagina ho no mimi ni kwa asa mebre na se me di eni di biri mi wira na echirei dwato bi kese bi wo ho a betimi di akonani timi betanse na di mi wira ahehye no abesi bibi akire me ne me manfo ka wasren kambomu dia akota nyina obi anya amanenka ni nyina obi anya yo na me mpomi sei me ntimi ntwi wotimfo ano wofo bia ni tumi se wo sante hene ba akopɛ do yi na amu akukuku ni kire yen wotimfo aka de obi ni anu yi ohima yesi ne hene ohima nye se bia wo firim na wote ate se na ama se wanya akodi na wa mabi ho abakwasem de se ntini na mka kyo se wodi ehu ene fedie ene entumi ama ho na wa hunu ho kasa etu se hu ne fedie na awo no kasa ehye ho wesi wutu na wonya akwanya bi ewo ye wira sante hene enimu wo ne ye okay obi wo ho a ete se kukuo o nyono ne nwuna de ne pa kwanya befa so a wunni mo nwuna wuntime nwono na sesi ade se pagya hwehwe de a ede pe na de ahwehwe na apai okay na de yenkohwe nana beye man eye tuabodom man hene ye ne bonkomo bi ye hwe ne nsam na okan no me ba ye bedi ho nkomo na afi masem bisa me de atoso yenkohwe mra na no ada independence achi ena bunu ne ahafo timu a na akufu adoba ya wasa be ye no bunu ahafo ede regions foforo aka ho ndi ye ka bunu mpo ene ne de hen me ye bunu ni ba me sum osante hene me free to bodom ba eye manije ma ho asa abribia me ni mi wura be ba be sum efri se me ba me besua amamre me besua ye nananom nsem wam mesua bia wunhu de tie kida wotomane na oka de ope nkrata agu ho ompe yempempanimfo mo omo nkire yese asante ye omman Otumfuo nchechiri obi nsa se ommesom no ena me ne okay ye wa man bebre a omo nyina ebopunum si ewurabe mo omo kwan mo omo so abesom na me de menya akwanya na me mo opunumu na me nananom besom ye na nde me sum aboa ma asante man akoso a enye ni gisem e ma ho se me ne sa aroa se wahu nana beye man na se mo kan o se ebi mpogu punachi o ya wo pekuna be mu omu bum eti ono no tuobodom man hene ne de ne nananom besom eti won de akunu no da ho dada nya afi no obebum mu dada ne kwa da ho enti ya hallelujah de mano are nana ma se wanya ko ade eti se wo se ni sadi ade da koye ne se obi wo ho a odi hene na ahema ana se ye de panyini bi ma no a efoforo no a na ne wira firi no
tumi ne ye ne de eye ne da na ne yira firi no ho no aye kenten se bia wote no otiyi wo soro se wo hwe Offinso nkonwasem wo santimemu ha eni se di mu duru sitie wo Otumfuo anim a enya akonwa ketewa enti wono wonya asokwatan aye no afofo na aye no wanwa ibi kura ye ke wona na bia ni bi da eya akwanya bi ene adum bi na adum no wanya ho akwahe enti atirimu de yesi bami abu no kon na waye niema emfata ne nani atra nani nton aba nani we no atra nton so na bibi metu dwum bi se enkran de due bre wo ho ase sensan ni fie panyin enkran de due abese metenten sensan ni fie panyin enisia tete ni fie kane ne bodwe sa abese metenten enkran de due bre wo ho ase o enkran de due bre wo ho ase o sensan ni fie panyin se nu firi wa abirwa ba ko ana mente ase ene se enkonwa sofo no anasa na tra nkonwa no me kire ahemfo a wo no mu bebu man no nana mo akopoku no bebu man no ba ko be se aduanan wo mu nyina esuae abra nana amo akopoku suawie ye ne ehunu se adwamena kente otoso mienu nyame boa edi ni be wie pe wo manhyia no eno na abayi no okotena ase no wo mu nyina nso be suae kire no tina me bisa mo se so saa ahemfo ya ahemfo mo ho dada a wo mu suae e de kire wiafia kente otoso miensa wo nkonwa sofo wo ho dada na wo firi mu na we aba nti de nti na wo mo se suae de kire mo se wo mu suae kire wo so se wo mu beboa no se de wo mu boa ba ko no sa am ne kwan so a ma wo mu nyina ka no ho ene ku Otumfuo ho enti ansa na obesuae wo mu nyina besuae di nanim wo Otumfuo anim ansa na wono so suae na se suae mu suae che na na mo akopoku wie no ko mu nwie wo mu nwie o mo bo pemso afere wo bo de ne ba wo pemso ho efutuo ni wie a wo mu nyina bedi kai suae ansa na wono suae twato minim se enka wo mu suae che wiafie de se akonya ba akona wono no ene wo mu me na te ase se de ne ba akono ne ye ne wo ho no woni ho biem ebi pra wo kwa ye wo a wo be metal eye de ne ana wo a wo be mintimi no mu man se de na ne ba akono gu no enti mi suae kire wa mo ahunu se ba wo ba no eye me de ni beje ho ete se de ni wi afi wo ho no a ye fentosi nyina ye num nkasa nkire ye nia ye di wani ni yakoye wira ho ni agye wo de wa betranse na se wuyi Manhene na nana mo akopoku no firi ho a wonde ye beka se obesuae ba akope ana mienu wo so ache ne manfo be se twa opemso awie na gi se ebia bibia si no ntimi ni biem ana wode mankoma frɛ no na hemfo na ewo na sende usuae ba akwa ntimi ntwa nwie da bi wunwie se wu ya wa nyefoforo bia ba obesuae akere si enim wadwe na aba etiri enti sana asante akonya kase no so te ana sa opemso bia ba omo wonu sum nyina Offinso no mani mampon dwaben be kwai kukufu na se memfansa Manhene nyina so be suae di na wonne ne be ye adwuma yi mu adwena mo de ba se mo mpe no ne yaji wono nko a ebi minim se bia nka manhyia ho kakra na owo no ebia na wo mo bemben no se nka ba fo kentenkrechi no mo chia me ibonsu no mo nko a na ebi ombesuae de bi wo kla nka ho yebu wiase amanto ne yebu hen okay da ye kase na brempo ne na Manhene ye kase ne chiame what is ye to ye asa ye ne chiame na brempo ne na Manhene enti na menti ase na me boss twetwe nko mbisa se Appiah we de menti ase na de na nipa aduanan ni nyina ase suae akom ni nkyiremu esu wo mu suae kire no okay eno no na se wo suae kire no na waba na abeye bibi a etia a wo ne ye chiwide dua so watu nsuae okay wo ka so be kasa akire no
onni bedi nkomopa bibi a we ye bi eti so oye bone a mono nkonwa sofo no etia mo ansa na wo kora ya to no e che se nsaye mu saye se butu no fo no mo anyi mo dwuma odi nteso agina wanum ne de obeka sa kire me na ohema ni hobi ana ahema de a omu nsaye bi ohema sai ni ohema edu ho ye behwe omu nso ya omu nsaye bi ana sa ohema na abeyi ni di akire ama wo mu na sa wa anko ni sese wa anko dia wa ankasa no tu ho enti obebo opim so ho ye wo senka ohema aka ho wo so ye ko ho no wa anko ho bi widini enti abrewe de wantimi ye nswa ya nche na na mu akopoku no ese wotu no ho ade so ana ye nkonya so for dia so aye do no wa to ho ti o so obebo foforo oba na onu eyi foforo wow wo be yesa bia no wa ye no do ti say we fi ha no ko betimi abi wo bi sai china no ko a wo de ne manfo hia no de ato de wo mani se Offinso ko himeni afi no bi ni sa ende na na ma se wa ye die ese wa ma ya ye mre se ombetu na fira konya so die wa kire ne bobere cause o ya ma na yes fofo so no dada wa hima wo nyare nkwa yare hwe eni asibia wo da wo he enokura mpu obi be ba be siwa nan na wa anya hwe ni watwi wani so ni wusimfu edi esi a ni wotimfu ayi hene no o da be kire manfo e di be di wi na mepe no ampa wo penye daba wo suya masom manfo nyina antrase ni sha na se wo wa ma wo da ye wo hema wo tikuru no wotimfu si a wa na wo saya kire nkonyansofo a wa ma na woka ho okay eno de di besi masem bi se chato na yetu apo o si Otumfuo na ayi no mene mahwefo bi kire yadwen Otumfuo na ayi ne sesai go ye nim se eye abusua ene yi wo mo de wo mo pesa wo mo pe na wo mo de ne eba nti ya na wo mo ba na wo mo besuae wo ahemfi a yese waba no megu ohene nim ase ohene na ayi wo se bra besom Offinso man na ebi nka sikadwa na ebi nka osetutu enti beyese efekuo beyese dubienu no obia beka no obia ka bi ema ye taatete no anvio ade enti ne yese Otumfuo na ayi abre anyi wono na ayi no wa won se Offinso wo mu yi nipa be edu nwotwe nipa du nwotwe nyina ye ba ye Otumfuo so wonbe se busua panyin ene Offinso mpanyimfo ma menye sese bi wa ha nipa du nwotwe ne emufu ape ena na ohene se amamre ne amane bi nti no onsem fata dunson no de na nka akwanya wo hono ma wo so ohema no eyimufua edeba so wo mbae no Otumfuo anyi wo manto ohema na ntime anyi bi ama ohema no anyi ama ene ohema ama to so no Otumfuo anyi wo manto enti saa na pokui ene Otumfuo age na to okay si ede wo ba no Otumfuo anyi wo antomo a wo mu ba ye do ba ye no ensi aga wo be kwa akwatere ikurum ha ka bebre ye de ne afoforo ne ye de ne beba a Otumfuo ani je ho na de wa ba yi a Otumfuo no ani je ne ho a wasom se won konko shan kire ne manfo Offinsofo na afi Offinsofo no enfare mbere no eke so Otumfuo na ayi no yes abrewa se de wo ka me ne mahwefo beti ase ya uye ode hye de wo se fata wabusua ne de wo beba Otumfuo no aye me fan se otemuafo otwato enti beduru nanimu a ono na wo finance no asem kan obeka atwato so oka se oh masomu a na se eno na kire se ene Otumfuo na ayi no no wodi du beba na wo nso mu a munya nyihene debi okay wanyi ni ntu enu nti ne se busua panyin ni abusua de obi ba na Otumfuo so nhemfo aye wo ho no a ye di nsaye ye ho asan beto Otumfuo animu no eho wo bo so Otumfuo a wo bo no beka bibi a kire ye wira se ye wira wada woroma se abusua panyin ni abusua ni nyina ye baako e de na bade a
na ye sire bia ma ne se na ni si bibi nkyerɛ ho. Say, him for your true team for who here nyina sire wetimfuo bobu say wo makwan ma wo si bibi che say twa busuafo de wa ba yi enso so no wo makwan a enwie peyo nti so no wo makwan na wo gitum no kasa kyerɛ wo afi ne na wo no wa kasa age watum awie no afi ne wetimfuo mponya sofo na de hye na abrempo wo mu nyina so be ka bi say so wahuru yewura na ayiwo se beson wo fin so abenwa ne meto esikadwa fa beson wutimfo ehunani wanse. Okay, enu ti ne ye kase Otumfuo ayi nipa no. Okay, na esamfom so bia ni ho se wo se ye kane saa esan se ono se wa anyi antuma obi ntun arwa ye di si na ya sori ninyim afutuo bi wo hono ni titiriu na namu akopoku dwamena akenten otoso mienu me pese utu no fo kakra bi ne sori ansa no beba manhyia kra no ke bibi kakra bi ko minim se no no ko Offinso no na aye bonhwa kese pa na beda abudusi abusua no e wo so obepɛ kwan obɛfa so enya concrete cement ni anwea ene abo e de begum atua saa bonhwa na eda ho no e de ne wo bayi wo so ye animanimu yi. Say the American channel na mu akopoko de say ya bo bibi so akere we say wa dwiri bi nyina hu de onfanto amenyi ni say amfa na de me pese me kama ni hunu de edi kan ahombrase wanya ahombrase pa na afi wanya anifire ade ba ko a me pese me ka kire no pa se wiase wasem a wodi si eno wa hoden wodi wasem si a eno na ye wa hoden enye nkomo nyina na yedi ni nipa nyina na wose ye kan asem kire no enye ba bia na wose ye gina e kire nia ye sabire ya wo be omena dwiri nyina sise oba Manhyia ahemfie oba yewura wopemso osantehene Otumfuo sititu enim ni bibia wo ye bi omana nyem panyinim na oma ani die emra na kwe bibia wo ye bia wonhwe nipa ono ankasa mompa yensiri ni Nyankopon ne nananom nsamanfo eni Otumfuo a wodɔ no ende busua panyin busua panyin ne kae na ejinae ohene se ejina ne yewura ka bia ma no obana dwene nto yie pa wonhwe yie pa ahwe na montutu a ede asomdwie bebre no eno na mesere no me ya hanta sa ye ka se fa ba me kwa me ni kapre me ni sempoa eso me na ye de ama me he se de mitie bia me na ebo me le kuta me se tumi Offinso tumi ekuta me onke hu se Otumfuo a obetimi aworo wo kawa afa wo betiri kama na nsenkeka enye kama nsusu ye nyina anka ne tiri no wo fa nhwe kwaya obefa so ne bonhwa kese no a abeto wo Offinso huru no mu ekuna obewie na wonne mpanimfo betrase ne di eni die ne ahobrase e di etua saa bonhwa no na sumbi aba ka obi abum sebe ewufo mpo so mo pedodo na ye ate asefo me de ba ko ehia me nso pa ne se emprempren ya oba omomoden na kwan obetumi bia obetumi keke sapon ni na di nkomo ono ne nkobodie de enkwa akiri sao me na me ka kire wo abo ahuriye ni tirimu mpamoja huriye tirimu mpamoja sabiri keke sapon na koma nto na yem so hwade so obi so obepraw
near patano many giants, ye kaye, we jaiti, and when you are make queneja, then knock up on Masun Dia Buamua. 1 year, dear Bebane. Anything I make a chance say, on ye a ye. 1 year, ye. May be vessel. Nana won't teach you. Nana no more ye tarnishing. And when Uncle Poetry, the Emperor, ye the theatre. One of a channel Muntia, when he is up. Wait your boom. One penny. Ani ne no ano no fancy na me mama de ne nka sanse na nka me nkwara adwam de bande so aberwa mate ase se enafom sa aboa no wapra na ma ne na hu moja e pram no wo se wo ben no a ahwe obeka wo wo yeso ka nibre enti nya ni mu animu na enti mate de na se pa arafo ye mamu nyina mu ene hwe medini abusua pani ohusu adumi ye nyina na na mo ahopoku die so na obia brabo mu no wo bom no me yefanya futusem na ye mbre ye ho ase na ye nyan minim akokrokosem apempesem ene aminsem ye nto yebo na ato obo ase ase de abrewa aka na aboa chechede ene nwa enduane ye wo no mo dia no mponkotum ni ketwa ho hia ebetwa ho kura ombewia akwa akodi Nyansapo so ni subscribe na share na like fama me ya mamu nyina mu ni hwe ho hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya